Ɔbɛrɛ no ɔsua adeɛ a yɛnim ne papa yɛfrɛ no Robert Kwame Ko ɛyi Kobi na Kwame Paako yi wase yɛ din no brade Kwame foɔ deɛ yɛ nte saa na papa yi deɛ ɔtumi sɛ ne din no ɛnhyɛ da nkɔ yi koraa. Ah, deɛ nsa ka sɛsia yi ɛde firi Asen Fosu ɛne sɛ ɛyi panin bi a wanya mfinhyia no bɛyɛ sɛ 34, 34 years, yɛfrɛ Robert Kwame ɛyɛ Kobi. Wɔno na apolisifoɔ abɔ mmɔden asɔ ne pɛn akyi de no akɔpie mu ɛwɔ asɛmdibea ɛwɔ Asen Fosu District Court. Amanneɛ ne sɛn a wɔn se papa yi ɛyi nansa ne nɛ ɛna na wɔhwehwɛ ne ba a wɔnyɛ mfinhyia no bɛyɛ sɛ ɛyɛ 14 pɛ, 14 years. Wɔhwehwɛ akwadaa no, ahwehwɛ no, ahwehwɛ na wɔhunu baabi akwadaa no wɔ na wɔabɔ ne din: "Kwame wɔ he? Kwame Kuma wɔ he?" Wɔayɛ wɔakyi ne kurom wɔ nyinaa o, ɛnyɛ deɛ wɔhu baabi akwadaa yi abɔ mmɔden akɔ akɔhyɛ. Eti obi kura na eyi papa no sotire sɛ wokɔ game center no a ɛwɔ kuro no atifi no a ɛwɔ nom ɛna akwadaa no wɔ. Ɛna papa no de abufuo kɔɛ, wɔkɔ yɛ na wɔso akwadaa si bɛɛ sɛ ɛyi 2 days o, nefoɔ 2, 2 days ɛna ɔde ahwehwɛ akwadaa yi a na wɔhu no. Eti papa no ehu akwadaa no saa na te sɛ ne bu afuo. Kɔɔto no ɛka yi o, wɔn no ɛyɛ Chief Inspector Benjamin Doe ɛyɛ ɛkowonu wɔn ɛna ɛbɔ papa yi kɔɔdo. Nti deɛ kɔɔto aka no, ɛno na me nso mehwɛ a mekenkan no nwumere yɛde ɛmi atifoɔ. Nti wɔn si bɛyɛ sɛ 2 days a papa no ahwɛ ne ba no a wɔhu no a ɔkɔhu no saa ɛyɛ ɛyi game center hɔnom no, ɛna ɔsɔ akwadaa no mu kam si ɛborɔ beatings twea bɔ akwadaa no so na wɔsɛ akwadaa no ase na wɔtie akwadaa no bo. Ah, wɔborɔ akwadaa no rough rough, wɔborɔ akwadaa no na sɛ ne yɛ ayɛ nyan, ɛna wɔtwe akwadaa no ridididi saa di n'akyi ɛde ne bɛɛ fie. Na wɔbɛduru fie no deɛ, abusuafoɔ, na nea ayɛ nya koraa. Nti wode bra Facebook page no so bɛhwɛ o, na wasan sa akwadaa no ase. Yɛsɛ wɔtumi kɔfa abaa no a ɛyi ɛyi nantwie yi no bi wɔde bɔ akwadaa no akyi na akwadaa no akyi apae da a wɔbɛkum yi o. Wɔsɛ akwadaa bɔne sɛ hunu nko na wodie 2 days mfa no akɔhyɛeɛ ɛhɔ kora no ho na ma ho kwan sɛ kɔ no akɔhyɛ wɔnom. Papa no bɔ akwadaa no a akwadaa no su saa no, ɛna ɛsɛ papa no kɔfa sekan, wotumi sɛ kotokuro, ɛna wɔde sekan no ɛ aso saa no de bɔ akwadaa no asom sɛ na wɔde wɔaworɔ akwadaa no ho, wɔaworɔ no ho, ɛna wɔde sekan no aso ntam no twa akwadaa no to na wɔde abɔ ne bo na wɔde abɔ akwadaa no sum. Eti edu baabi na akwadaa no wɔayɛ mɔbɔ koraa. Akwadaa no hu sɛ ne papa no kita sekan no wɔde boro no saa no, ɛna ɔsɛ daabi, wɔama n'ani anyɛ den a ne papa no bɛku no. Te akwadaa no yɛ n'adwene sɛ wɔsɔ sekan no mu no kotokuro, ɛna papa no twe fa akwadaa no nsam sɛ yi, Jesus Christ, twe fa akwadaa no nsam sɛ mama emogya akwadaa no nsam, ne nsa nifa no. Woba Facebook page no so anie, ne nsa nifa no wasɔ mu no na sɛ emogya yɛahwɛ yɛ kura akwadaa no nsa nyinaa ebetumi atete. Eti akwadaa no hyɛ dɛm a wɔsu a emogya etu ne saa no sɛ ne obi twam ɛwɔ abɔnten hɔnom, ɛna ohun sɛ dabi deɛ, papa no yɛ n'ani enyan, ɛna odi mirika kɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ. Awia mu o, ohun sɛ nansa nso awia no bɔ gidigidi paa, awia ne bɔ ne hyɛ akwadaa ne hyɛ no. Eti abere a nipa kɔ no kɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ no na wɔn fi sɛ bi papa no bɛgya akwadaa no borɔ, polisifoɔ baeɛ no na ɔda so boro akwadaa no a wɔkyekyere akwadaa no nan ne ne nsa de na tena fam a akwadaa no di mogya no ɛti awia no mu a polisifoɔ abɛsɔ ne pɛn akyi. A meka sɛ deɛ ɔpanin a wɔnom ɛna ɛtena agua mu sɛ ebi a ɛyɛ deɛ fɛn sɛ gyɛɛgye no ne din ɛne His Worship Abdul Majid Eliasu. Wɔn na ahwɛ sɛ ne anim yɛ deɛ papa no wɔn nkɔhyɛm bɛsɛ na wɔtwe 2 na wɔn anya nhwehwɛmu. Eti na wɔtwe ne na wɔtwe 2 no duru Nyame adum a mɛɛbu a yɛ mu no ne deɛ ɛtɔ so bɛsi 19 no na ɔma san ade akwadaa no akɔ pie mu anaasɛ ɔpanin no akɔ pie mu biem ɛwɔ asɛm no bia. Nti ɛno ɛne awerɛwosɛm a yɛgyina so na nwumere yi yɛde yɛn nsɛm no asi na yɛmfa aseda no bi ma Providence, ɛɛ ma Providence.